Eswaeko na sasia yeni. Eswaeko na sasia yeni. Onyame frene ma ejuka ubiana. Onyame frene ma ejuka ubiana. Bisaya yisuru kasa kuma ya yisuru. Bisaya yisuru kasa kuma ya yisuru. Ala ya chiramu dawana yana chike. Ala ya chiramu dawana ke kena chike. Eswaeko na sasia yedi. Eswaeko na sasia yedi. Onyame frene ma ejuka ubiana. Onyame frene ma ejuka ubiana. Eswaeko masasia yedi. Onyame frene ma ejuka ubiana. Onyame frene ma ejuka ubiana. Opo adie Nyankopon amaya ti asiese adasama yeye na bodie papa yeni asasi so yemfo sore kwano so yenya moni ye ayensia papa ye esa atebuda ni duru na se wo frɛ na pamfoa ode binu mienu aka ho akoka ne doba no ho ahimanu akotene ni nifa so de nyonto aka mfu ni din se hallelujah amen amen you men say ya warrior men we yonko wada sikurumu no yonko se wo ho ema wani miri obi na de ne dai ne fuo ni sika ne yire ane bibi ayo yonko dia nanso na ye tv asi yakata ye ni ye boni nyina de bia nso ye sore a yes ye e Kristo fo eni se kwesi ye de duru na sa sondon kwa yes ye ho hyen ye ni edikan asondem asonda ye di mu apie freti ye nyina se ye e Kristo fo na da samai die ye nyina hwe ne etwie aniwa na adwo Nyankopon no di ohwa akomamu enya won a wose awurade no enyina na beko ahimanu gidi oye ejo otesoro na pede ena ahimanu mu ye ne dia edu twapre ni duwa ye behunu Kristo fo papa no tisoro ayeko asase ayedi ejo Nyame frene mabisa ho se woka hu bia na ode boni yedi so Nyame frene enya wadwen se woka hu bibwa olai shekaranga ale bia bukata kuwa abuwa tumai koko shikenan erik dapa shikenan walai bawi ba ejane kasa chense tiepa himanu mukwanya obia mpa ne hu achi no mfa na senua no oni onunku achi yenya abone ye enya wona wuso wi Kristo ni a sori aya akwaji edidi no Onyame nso ahira wi osikani wo kure mu awo nso sikanti no obo mode wa sori mu pa nso Onyame mranse mu doni die wa wuntimi ni so ene emema wati asiese onipa ni so na wi Kristo ni Onyame ahima mu hone die Onyame so no edu ho adi Onyame ahira wi osikani wo kure mu osidi mranse mu doni so wan koso him awdo hieni bi enyasem yenyine ni mpepe se na wo sikani nso no wasem nye de kwa so asem ikodu asendi bia isanse wo sikanti no no wa ko han
ya me adi asem ya buatia ohiani ye de no ato afiase ye yire ne medi aweho o sori a otia Sunday o sie so we born again now ko die didi nso a o kamranse mudu no wa ko du baby nso a se do yonko se wo ho o do yonko ato afiase now do yonko so ho no no o be yenyu a yenyu o be se so a ye hye ni kunsum fato nyame ahimai ye feti modin kwa himam wai koran kasa chirense mayi ni ewu nyese watwe sikan anase otio edi eku ni pankoa no ene ye ewudie ene ye bia ye ne kokoa mu no chiresi ye ewudifo kese pa yo no so ye alaji no a ko meka ba nanse ye ufi meka ba enso no so ye o drive ni ukita atikweta now the nam kwanso ne duchiri wi apre ese bimie no so kwa wabutu okwanchen wosie sa ufuro nyame wie nso na betina atikweta ye ni mu a wona mo kwanso kro isanso kura ka kasie njino koshia ka kitwe bia no aka no atuwirem amwanyam kwanhia ebi no awuwu ayaresapia enu ya wudisem kese pa na winnim ameka ma kire onne Bible kasa kire nse emaye ni ewu mu Kristofoni nse yigu ono eno nso ye awudie ene ya brabo mu no yesi maye ngu bebre etu Kristoni pa osori okoji edidi o ba kuminu miensa pa osine madonso onyamesa cheni yefunu a Kristoni pa okoji edidi sebi no akoyi ni nse yagu osori nso a wotia Sunday ehisa mudum a woto ane se Yesu esenua na mesoa kope banchi aba bi so ale Yesu esenua de wunchime nsoa no be yenyu a yenyu be so a ye hini kunsum fato nyame ahimai yemfa dinse yigu nkwa himam kwani amuye ni wiase nyina wadwinsi Yesu hu ana hwe esruwo ayeko asasi ayedi esruwo ayeko na sasi no ayedi neso nyame frene mabisa ho se uka hu bia wakum nipa kai so nyame frene enya wadwinsa uka hu bi kwa bisa ya Yesu kasa kuma ya Yesu bisa ya Yesu kasa kuma ya Yesu ni ala ya kiramu na wana ena chiki ni ala ya kiramu